Kan fongume di kan ti donkron. Na aha beka Isabel die Elia yoe no nyina ne se die okuma diefo no nyina nkranta no nyina. Na Isabel sma obofo ma no ko Elia nchen se na nyame na se nsu na onfa nka ho se ochina sese na mama okra ayese wo mu biako de. Na ohunu saa no ne nkwanti osore koi no koduru Beelseba eye Yuda de no na oja na abofra no wo ho. Na ono de onante esere so dakoro kwan na okotena asesea bi ase na osere ma ne ho se anka ongu. Na okan se ayeyie afei Awurade fa me kra na menye nsene magyanom. Na ode ne ho to ho sesea bi ase na hwe obofo beka no na oka kire no se sorry didi. Na ohwe na hwe na ofama a watu no nyasrama so ne nsuo kuru wasinatifi na odidi na onomwe na otoho dai na Awurade bofo san beka no nimpre no osuo se sorry didi na okwan no ware papa mawo. Na osori didi na onomwe na onante aduane na ho odin mu di koduru Nyankopon bepo Horeb ho adaduanan awiane anadwo. Na oduru obodan no ho na osie ho na hwe Awurade asemba ne nchen na oka kire no se Elia etie na wo yo ha. Na ose Ni nkuru na matwe mama Awurade asafo Nyankopon se Israelfo agya wapam waforebuchia no wadwiridwiri na wadifo nso wade nkrante akuku won na menko na maka na warehwehwe me akome. Na oka se Fredi ko jina be kono so Awurade anim. Na hwe Awurade twam na mframakasea eye den paipai mepo na bubu abotan di Awurade anim. Na enye mframa no mu na Awurade wo. Na mframa no chi na asase woso. Na enye asase woso no mu na Awurade wo. Na asase woso na chi no ogya. Na enye ogya no mu na Awurade wo. Na ogya na chi na mframa ebo bra bi ni diye. Na ba se Elia teye no ode ne ngusuo kata nanim. Na ofiri kogina obodan no ano. Na hwe ni bi ba ne nchen se Elia etie na wo yo ha. Na ose Ni nkuru na matwe mama Awurade asafo Nyankopon se Israelfo agya wapam waforebuchia no wadwiridwiri na wadifo nso wade nkrante akuku won na menko na maka na warehwehwe me akome. Na Awurade ka kire no se Ko sani si wo kwan so ko Damascus sere so na se wudru a sra Hesel enwo sino Syria so hene na nimsi ba Yehu nso sra ne ngo sino Israel so hene na Safat ba Elisha ofri Abel Mehora no de sra no si wanem difo na de obefri Hesel nkrante ano no Yehu bekuno na de obefri Yehu nkrante ano no Elisha bekuno na nso meja Israel mu nipa mpem nson nkotodwa enya nkoto ba nyina ne ano a enya mfe na no nyina. ene ofiri ho koye na okohunu Safat ba Elisha se orifuntum anantwie mpam ho dumienu ne di nanim na ono ne de etoso dumienu no nenam na Elia sene ba ne nchen na oto ne ngusu ogu ne so na oja anantwie no ho na otumrika di Elia chika se Mame nkofi meja ne me na ano na me medi wachi. Na oka kire no se Konebra na edien na maye woi. Na osane firi na chi kofa anantwie mpam ho no kum won na ode anantwie na adwumayo nua no no anam no na ode man krofo no na odi na osore kodi Elia chi na osom no.